Ahenkan. Kofi Same or see yellow see day for corner. Yellow see day for corner. Because of me and you, that's why Jesus Christ died. Because of our goodness. So yellow sister, take time. Yellow sissy de popana. Putting on fire. Waiting the Kosamo. Money palava. Yellow sissy de popana. Putting Ahenkan 93.3 FM Sabre abo no numa pa ho simano ennan ya na eduru mi da se na samote tete nyum sei na dada mu sa na yese Ahenkan 93.3 FM tete obi kan tete obi kire na mpenifo atena se sinkonwa na ye di amamre ene amane e de bremu o Ahenkan 93.3 FM na otwetwe mu na ye hwe akamfo gidie ene won achiwade na empenifo ebrobro biswa ede kire yen ama ye famu bi aba ede tuye nkotodwe mu na ene nenso ye beto aso esanse na watwetwe mu ne ye kono ye ka se ye nwi edoso ene ye behwe achiwade ni bi yiwia ne hesa achiwade nso asotwe a ewo ho ede ema ye nyina enti ene empenifo ewo efie hanu si ya medan wo mu ede akire empenifo emajo emakwaba eba 93.3 FM. Na mo hoti say radio adom ye. Yeda erade ase. Na otwetwe mu no na ye hwa kanfo gidie na ene achiwade e brobro su bia megidi se ene mo de ye fam kakra bi ye wi na fe yen sanso nto aso ye di bi atudwa ebi wono so ye amfa atudwa ye de betudwa na obi a wotie e wo fie no se ne de kra ya moso a na wo se ne de ye den ya boso ye wi na fe ya ko aso twe a e wo so edi amai na da kwa me fansha semfiri wo so Otuo me da sabre na mechia AHENKANFM933 nyina wona wajebre eti Bika na otwetwe mu ne kasafa kanfo gidi ni wachiwade ho na tenteni ntia wa yaka kusi ya ne se yeji bibidi a se enya ebadane achiwade nti ni titi ya ma se ade a yeji tum se enye no na yedi gidi beta ya chire no enne ebadane achiwade nti wachiwade bi se akrabo sebe ka fa yenwe ana yeni ni bone na okwedi nti se oyo bi osono ni na akofa okori asona wa mpo ma no ho kwan ma wuhu no emu ya so de na akohu na akoche ne wede a na se wodu achiwade aka ho la empempi no enipa no dodo na enni wo achiwade se o wi mpo se ye na achiwade na anye na achiwade se ni bibisa no no wi ade ne beba asotwe de enye ne ho ne nam de ne nso abemu ide ebi mu de ejina sene ade no sifate so me yonku bia na menye no wa kyem kwa ben na chiwade ne krama nam ebu akwan so de on se krama de ne sorofo de edi ehimo mfa ye ntwen ma ne sansa de abeka se ede enti wo hu se abia no wa yibiare owe so pa bon sense wagu ne hu nyina ono na so twen no obi nso ono ma wiwi a obetima yare di nindi a nyame ampata kwa na se o twana na no mo nse do anasa ndi esunu nipa bia ne ne eba na so bua ne sunsum na edin we na we de mencho no se ye anka yen ko ba se de ese aba besimi de o se ye hwe na obi a o atiefo mu tie no so emfemu aba se enipa bi hokɔwe ne kraboa ye ne chiwade na bia ensawansawa na se pompon sisiwa bi egugu ne honam ani no se nipa no be de hu se ye sa enam yi ana se mechiwade a mekofa ye na ma sa ni ma we se atome o de we chinchin a sabia nyina so bi kwamba no onya anu yi na so bibi fufu bi a onu nim se okudi ye na nka ye ne chiwade na ma bibi sa atome Otuo me da se kanti na na no munyansa na mu odin ene de ase ye mfa ya adwe ni niam bi achi na nka kane no ne ma sa ye wa udi kan pinchin hu na o fie bona mane na de aye menu na fe wa hyase ebisa won se mienu miensa bi san se misa no we bisa wo no okasam no be mo na hu se ode wachi wade aka ho
ɛne ɛyɛ saa no deɛ a ɛwɔ nneɛma bebree tumi yɛ ɛma ho tumi ɛsan wo amono mu hɔ anaasɛ kakrakra ho ɛsan wo sɛ wode fi ka ho asɛ na obi de fi ka kuro a yɛdwera kuro no saa yɛtumi dwera wo ɛwɔ amanneɛ a yɛyɛ ɛde ɛte wo firi saa akyiwadeɛ no a wode aka ho ɛsan sɛ wode akyiwadeɛ ka ho pɛ wode musuo ɛna aka ho anaa aba wo so nti na wɔ sɛ yɛtumi yi musuo no ɛfiri wo so na ahotɔ wo enti wei ne ma yɛbɛnya akyiwadeɛ bi a asotwe wɔ no mu na akyiwadeɛ bi nso wɔ no ma ho ni asotwe no akyiwadeɛ biara na asotwe wɔ na nsusuasoɔ wɔ no mu ana yɛwɔ asotwe bi wɔ no ma wobɛnya nsusuasoɔ ne mu nya kyenkyena ase a wɔ sɛ yɛtwa yɛtwe ho aso ɛwɔ ho neɛ ɛyɛ nsusuɛ da mu ne sɛ baako wɔ hɔ no ma mpanimfoɔ ɛtena ase ɛhwɛ asotwe de ma wo ana baako wɔ no nso a waa na wofa asotwe no mu ɔbrɛku a obiara mfa ma wo bɛka sɛ involuntary wonim sɛ ɛno ho asotwe na wofa mu nanso na wonam mu nti asotwe wɔ akyiwadeɛ biara wobɛyɛ biara no ɛwɔ ho asotwe sɛ yɛsɛ yɛdidi a yɛnkasa yi sɛ obi mɛkyerɛ wo nkɔto ɛpono so mmɔ waba obi mɛkyerɛ nkɔto pono so mmɔ waba nanso sɛ aduane no tra mo wa na wobɔ wa na w'ani ayɛ kɔ na ayɛ peepee no ɛna wobɛhu sɛ wobɛhu sɛ asotwe no aba me so saa na ɛno no tie ɔfa membra wo sena yɛntinsie ne di medase mekyia tiefoɔ nyinaa da no yɛka akyiwadeɛ a ɛma akyiwadeɛ kyɛ sɛ adeɛ bi a yɛgyidi na da no yɛn akyiwadeɛ yɛka ho nsɛm bebree bobɔ bebree so ɛnɛ nso yɛtoa so na akyiwadeɛ no sɛne nana ɛka no sɛ yɛnya ka sɛ wei yɛnyɛ a woyɛ a ɛde trɔb amanneɛ bɛbrɛw woyɛ pɛ ɛde amanneɛ bɛbrɛw ebi ni sɛ woyɛ sɛbia obi a ɔnwe kraman no akɔwe kraman yɛ mimi wɔ hɔ yi kraman yɛ adeɛ a me papa nsɛm no mechi koraa enti yɛbɔ tra ne mogya sɛ ɔmu twa ne yɛbɔ tra ne mogya koraa wobɛsɛ nsawa gu yɛn ahenema no ɛne wobɔ tra kraman mogya nsawa bɛgu ho sisi a na nane wɔka no ɛgu ho a wankasa no a woyɛɛ no bia na wonim sɛ saa mogya no mpo na ɛde saa de no aba nanso sɛ ɛgu ho prekɛsɛm saa papa timi hwɛ wo aka sɛ ɛdi ade na ayɛw obisa wo wobisa na menyɛ hwee wokɔfa ahe da no ne yɛgyi agorɔ no ebi a mede nkɔlaa no kɔtwaa mu wɔ maame wɔ yɛ afikyerɛ hɔ na wonya aka sɛ maame wɔ yɛ afikyerɛ hɔ pɛ na mpapa hu sɛ ɛhɔ no ɔmkɔku kraman nti wobɛhu sɛ yes ɛhɔ no ɛneɛ kraman no na ama aba saa tɛmpa na ɔde ntwoma a yɛde kwa mukua ho na ɔde bi aka wa no na ɔde bi ayɛ ɔmoma so kyɛ sɛ wasi akyiwadeɛ na no kwan nti owuo bi wɔ mu a ɛyɛ ntwuma yi a yɛde kɔ amukyie yɛ ɔde bɛka wa no na ɔde bi nso aka moma so na ɔnsa ba kɔn ha nso ɔde bi akeka ɔnya ayɛ saa pɛ kyɛ sɛ ɛsan bi wɔ ho a musuo bi wɔ ho a wabrɛ no ase nanso ɛnɛ na amafoɔ deɛ yɛnim ho hwee nti sɛ biribi ba saa moma yɛnhwɛ ne yɛtwi bɛn mpanimfoɔ ne yɛmmisa sɛ yɛtwi bɛn mpanimfoɔ bisa a mpanimfoɔ no bɛma yɛn neɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ebi wɔ hɔ nso a sɛ wokɔdi w'akyiwadeɛ saa mpanimfoɔ ma wo ebi a yɛtumi yɛ amammerɛ bi ma wo ne yɛma wo nkusua di a akyɛ sɛ mpanimfoɔ apepa saa bɔne no ɛfiri ne yɛma wo wɔn ne sɛ saa de wokyi nti mfa wo nsɛ nka me papa te ase no na yɛkyi ahweawa ɛyɛ aboa ahweawa nano fia no ne yɛkyi ɛna yɛkyi kraman nso na yɛkyi na yɛmfa yɛn ho kora nka nti ɛsiane sɛ na yɛn yɛkyi nti no na yɛyɛ nkwalaa no na me papa kyi ma yɛn so na me papa ɛkyi adeɛ no ma nti na me papa ɔnwe ka ɔsi yɛsusu a ɔsi yɛyɛ nkwalaa bia ne yɛakɔ obi fie na yɛakɔdi nti na ɔno kyi ma yɛn sɛ wobɛhwɛ bible mu koraa Job bible sɛ ɔmo kɔhyɛ fa wie no ɔne ne ma no nyinaa gye ɔma no wie a akyire ɔno a yɛ akɔnkye de pakyɛw ma ne mma no sɛ bi a obi kɔyɛɛ bɔne nti na wafa ho akɔnkye asese Nyankopɔn ama no saa na ne yɛ papa no nso ɔmo yɛ na wafa deɛ woka nyinaa ɛyɛ twuma so bɛgyina sɛ wohu sɛ ɛmabu no aba na sɛ anamafoɔ a aba yi yɛmfa akyiwadeɛ ho obi wobɛtumi aka hyɛ ne sɛ mo fie wo papa fie anaa ma me fie saa ɛnam yi menka ne sɛ bi akraman anaa ɛyɛ bi a agyinamoa yɛnwe wobɛtumi aka yɛ so na de first na yɛtete nneɛma no na moka ne saa na ɛni deɛ me sɛ mekɔwe anyɛ me hwee wobɛtumi akɔwe ɔyɛ nsuansoɔ bi ahu sɛ ɛbi a nanka honam nsisiwo anaa sɛ bi a yɛaweɛ bi na ɛbɛbɔ wo no mpo no ɔnya saa nnipa no
devu to ne bia o ka so de be ma no yo de mekani say nipa no oya ohwa obehu say na brabo enko yie se na na dada so wanya hunamu yare ni hunamu ni na dia na dwuma mu ne niema mu enko yie ma no oye ya na apem se na dada kokan no se wo yes enwi na obewe se ne enwi asono wo na kwankwan de bi wo se mewe na wakɔwe a esan asɔden a wayɛ nti no ebia emfa nsanwa ana yare bi pommo but honhom mu no ne nomi di wachi nti na ya na mpanifo no se basa even wayɛ bɔne sakra no ɔmuta ma nkusua di kusua ne yɛde ma wo kyɛ sɛ honhom mu no ya pata ma wo honhom mu no ayi ho adi nti yɛmfa ɔha bi a nomi bi di wachi a esan sɛ wadi nkusua de apata wo kra ɔte mu no nti no no so entimi enye wo jo entimi enyo yeda munyina ase na kwa we de membra wo so na wo twetwam no se de ye buruburu bi so na no ene yensan so nto aso yesi se owi aginamu ati a unwu e wa kwantuo ade din penifo kan sa ase aginamu ya bo bi a unwu da ba bi ohwe aginamu pa te se fe no okra so ne okra te fie na obre so se obekwa a odu beja ho oyabo bi a ogu na baabi na ontena so mobi nso engu entono so ni sa abo we se unya diniti eka wano a kire se opese obewuda ofie se na ono wuda ne fie no pepepe eno eye gidie we enye chiwade eye gidie nti bible ye kan bible ma sama na se ye kan tete soma bibia wodi wakoma enu wa adwene bi akire no ya sama na ofe kan se ebi wa nya honamani na o kana me pese me di biso so onze ye wo enu mi bi wo no ma because it's generational curse enu me ya want to so enti obusuafo na mpek na ma wakori hwe anya ofe se wo fa ho adi na abe san ma enti wo gidie ne kire se wo de hwe nya na mom o ma no so nti wi agina mo a se na onwu da baabi no sa pepepe onso nya de a ufu ana ubewu da baabi yo na da komedase eno nti na me busa se o ye se uwi agina mo ti a onko wu e wo baabi ana se o ma bi so no ye den aba be wu da fie no obi betinya ka se no nti no de bia agina mo ati ana obewe ono de sa ni pa na dia ba ho na manim so animo de sa nipa ndi abo no mo se onde enumodent no obawe na owi na owi nyina ni simu po nyina so ni se on pese da ache no bako wada obi emanso enti sa asem ya ye kan ya na dad wo nemnim ma ye wo mu ya na se ne medi kan sha se kan se enema sesa ye mfa gidie ni bebrenya dwuma ade no ko nipa no ye no kura oni gidie wo wate se wo mo ka ana wo ye bi aye bi ahwe ano sa no de wi nipa be se du a bia ba ko bi ana obenya betumi ayeye na mo se gidie wo de wo ye no mu a ene ebe ye adwuma sa na no nete otuo kane no fa brem tete no na mpanifo entu kwan kwachiri nze o mu bube bi se kwantenten awade ne hwa na be ko hwa na obi enko se wo free hapa ko ware Cape Coast ehum hwa na be ko anso enne loli aba enti na mpanifo ka se wowi aginamu atira ungu akwantu fanse wakoduru abruchiri na so wakoyare wo hono tigana na wowi aginamu atira na wakoyare wo abruchiri a na doctor dide se obi wa owo se gya ko se de o se masa besen yenko na no mu ntu ka owo ma wi aginamu ati ya se ma mi hu akwantu ntu ya be de menye de o mi hu owo so de se badia enkwanso ntimi sa enti na ne ndia nananom kasa ne se na nananom pese enipa tena fie so won pese omu tena fie na om di sa niam nso hu enipa because ne to so agirama nso yabo a na otifie girama be nipa pa enti won say your friend okra nananom susu se nipa kra ene agirama de ye pe ti no mo friend okra nti na nananom pese nipa be fie akiri akọware wa bi atutu akwan bebre tabia no mo bo mo ho mo ben mo nti bi ni mensa no wu ase awa wi agina mo tenti na wanko oyare se de ne de ni ko ba bi kura esan se enwa Ghana ha ye nti
we ya mu fa ni ko ni fie ni adina be fie ni wa bi wu eni nti na nananom kan saa no nyese bi a wo yare a wo wie gina mo atira wo go baby obetumi ewu go baby a na ene ofa ye nananom so na ye omo nsem bi no so na emodo sense ebi ono omo akra na nafo ya so timi ga se anomo ntu a ogina ho na obuada mo se be ya untu kwanko ngunda ba bi ntina nzu ka so be obetu kwan agina mo nzu mo ko de yenkwan ade yenkwan ya ma yen eti na se akwakọ ko se na tatwene yu ubumu mi be wa mumu so a mumu ka mi mu papa opa uso se dabio se mbanifo se uni wa no abusua san na yankata papa wu a na abusua san papa de bebre but maami de e ba ko pe mimu de ka mimu na papa nko ene ma na nko fa so mo se ne ba ne totoru ni bere na ya onye din no onye na sa de me de to ado no anom de be kunye mbe to ma yen ya beje na da kwai membra wo so na ye ka we se nyina ni sa achiwade ni gidie ye mu ye se ye mfase kan so enhyegem se se kan ya se ye kra ye de beto ye no bi wo ma umpa boate na se nitini free so atimi de kan na de se gem na de achase wa we na ka to na se oso wie de da kra oso wa de yeso ye mfase kan so enhyegem na me so mi pe bi de so umpa boy de ne benefo ka se me mfase kan so enhyegem otu ye ne ma mienu ni edi kan se kan no se wo de hyegem a e ma ne ye mre ndi bra wo hyase se wo de ye adwuma no wo de bo ha na hyase ye moamoa enti no anse se omon pese be ma na wo de be hyem na akon anti ni ya ka ehu ase bia tutiri mu se ye mfa se kan enhyegem ne to so mienu se kan kro ya anso wo de hyegem a ye hye enti mfum so wani amwa ho so na akoso mu a ahyew adi udem etare honam ba bia adi udem enti se mpanimfo enhwe ma onye ade a ense mfata na enkofa dem die bi mre wana se opra bi mre wonti ni aka no huhu ato so se ye mfa se kan hyegem enya sa kwan asotwe bia no aye fa se edi ani hunu se mpanimfo be ye one mom wankasa ni padua na wo ye sa ade no ana onya so asotwe se me de menkrante akose dwom na me de kwafuom na me de twa ko krampa na se moamo a e fa ho be mi amasem se mi wi ofim ko na se ehimia nemom wasembe ongrante ne ko a ebia no abesere me de me sa abra na muziam me de me de ne ko ya dwuma enti essence yem pese be yes enti ni aka kiro se yem fase kan enhyegem se na be ya onko se wo de megeme de eti formuti ahenkan 93.3 FM titi obi kan titi ewo bi edi kire sabri abonu numa pa ho sima no eduonu bako me fa we say metwam ene ahenkan 93.3 FM ya yese nyema nyina ya de ko asene eye Miami Pub ene honomu ana ye kwakọ yi Champions League no final no ona ye kwakọ yi no ne se de Saint Denis Stadio de France no ye wi a omomu yi no honomu no na ye nso ya mount giant screen ye kan sen TV kese anase kese phone kese wo honomu pa na se me no kase sie no awakansie fo no wo honomu emnantie no wo honomu a omo ka ne mesie ni gidigidi kra na ni nyina so no ye beda na di wo hanum sei ama mo a mo fie no mo so mati bi wo masum na ansa na ye be hyase no so no ye wa ne ma bebre wo honomu ye be ye se ye kasahare ye rap ye yasa dancing competition ni nyina ye honomu na ebre be wa ye be ko honomu na ye no maboko mo kakra honomu na ka tobi kan tobi kire de sani ma no ne nanka enye wi si ye mfa yakwamus ne de aba enti ye no mbedi enkomo enti ebre ene so a ye be ko asane eye Miami Pub na ye ne awakansie fo no akodi nkomo eye ene Champions League no final no eye Liverpool na Arsenal ye ba ko hono na ye no mo ni Real Madrid ene Real Madrid die Arsenal sorry Champions League do mo of chemi se me ano se Arsenal be ko Champions League final de tese de o ka so be wale fo fra kan ire ho Otuo Acheampong ka so wale fo fra kan ire ho ase Arsenal ko Champions League final ndi Europa do mpe etie fo fanchemi esiesie no ana ofa e de amamo no mo fa enchemi e wo no eti
nada kwa offer mame embra wo so na yesi yembo ehwema anajo semia me wonu mu na ma no ekeka me na nwum bi krampo bo na eye me de na me se me de hwema betu bi de adi akiri na ade asa me wo me de na me dwum ho na yesi ma me mo hwema anajo eyi tete me fa ho die so de ntina na penifo se ma me mo hwema anajo yo otu first no nananom de ntia nananom de saade hu no ebeba ta ho ni se first akrono pai na omo nkasa hwema nko ana na omo bo afedi etozu na penifo fra motia na nanom fra motia ene omo kasa motia no de hwema ene frɛ endi uba hwema na adwo penifo uba hwema motia beba hawu da wa usuru tini wajai ti penifo de saade ne bata ho na titru ni se na krono akromfo de hwema ene frɛ omo endi se wo bo hwema na se kromfo so ba ye hu ni ye ka se we de wo de na ebe na se kromfo ina every so ntina akoye mienu timpenfo di bata ho se anajo ye mohwrema anajo so obohwrema anajo e kaka ho se motia behu motia na motia be ba ho ntina chesa anajo ye mohwrema ne se omukoko wiade a wo se obi akotete sa na wo ko se wo se hwo na bo hwo na ba ku pie ba hwo obi anu honu mo mra hwo sa edi se wo so wo fie na se wo bo hwa hwema no bia na eno sa no wo so yehu nipa ko yehu adekon se wo de no na wo di bonwumo de ye de na se bia kromfo mbu na eba ntimo won ma na se mu wo no ma na wo se mimfo aba fa mo na se akromfo aba be se modam ni manyina jo enti yesi ma ye mo hwema anajo wo hwema anajo a enye se bibia ne be ye o na emu no wan hwa se emimfo eba be fa mo no mum e wo fie a mo enhu emu ensonson ye moto no ma na ma be fa mu no mu ne mu se mo mu fie ne mpona ka mo nyina mo ye di no bia mo hwema dia sa hwema no fie abonte e ba na mo nim se akromfo ana e ba na se bia emimfo ana e ba na da kwa yesi ye nkan ensoma najo me de mani ade asan ohyani so na apie me de me fese bia o ewiema body e me fe me de me kan dodo bia menya bia me wi a me se o minya nwotwe menya nkro menya edu yesi ma me nkan adesini esima me nkan hwema so anajo ewotu hwema ensuma inso ono so mpia wia anajo no no opie na mehu na me se me nkan bi avede won sima me nkan otu de no penifo be so mo kan me ati nyina na se ade a wuntimi nwie ye nhyase ena de ni titru pa na se ensuruma ya okokan ukotu ti ahwewiem ensuruma su gusuro prekesen ubeye dan akan tie wo mu nyina se okofa yare na abre okon esan su tina watu ahwewiem ahwewiem a wetu se okon ma jogo ano so ya se hofura wa kofa de aye den aba ni se mpanimfo mpezo mbetena se na wakwa akofa yare aba ne asan abo chirika na yene na ahasuo mu titi haban de ene ne mfa hu asem ntu abofra no so ana yfa ntu ni patrimu se yen kan yesroma esan se eyade a wuntumi nkan nwi na wa wadwen so be kan so a okon ene be ye oya e ho so twa be nya no no na we ya mama kai menyo menamfo bi ana omukoko ye adwuma na eye mesi adwuma ana omo agi omo sika no mo wie na mo tekire omo tekire Robert tuntum yi bi me nka na politin bag tuntum yi bi na omo diska na to ono omo eyi esum omo ye adwuma na mu na kwakwalo obi ko fa ajewro ni kwakwalo obi ko fa sika no eto mu hu ye na omo di eche na hey so odi onam wiem owo ko hey na kwabla ni di eche no sam na mi danu so o he wiem no onim amna na danu no anhwe no so mu twa owie no no omko yi no wanya pa biem odi free asase for asase so enti de o kan ma hu se o pese o kan so no ma de a woni tu awie mu sa wa hwe pa ba ko tamunem o be de nkura amre se ga fa jentesu nsuma nso do so o be da Abraham kura ntimi ankan na o be da kan eno ni asem yi jo atiefo se de empanifo asie no se omo se ma yen kan ensuma anajo a na enye se wo wonim de no wontimi nkan ni na ensoma wontimi nkan de na enso no okon wie ma beto no okon betimi ayo ya betimi so kotam nim na waji wu entempanifo se ma yen kan ensoma anajo enso nkan ensoma de anajo nanka epie nanka yenya bi ye den e de akan na na da kwa mami ensanso ntisi wo so bi mami ntisi wo so unimaduane efe no koko unim koko pa aha koko yesi se oye bema men ni koko
me so me ti won me be ma koko me de pa echefueti koko mo amunim no mahu ni a aduane ye bodi pa brube fe no brube ebisu mo anamafo ne abefofo ne se kin fogu tem mami bi okuru ma sa nye fe no mami fogu tem yeso ye be ma hwe na wa mfa wano anka sa aduane bi da na wo ye ni saa obema bewu obema bewu na epenifo kasa asemi kire ofadi ka ma aka ba akokra dada se kan na aduane nye na ahwe koko ya na de kotutu bi abode apesi hu a no se udi nwura demo asemba akọ ho ne se koko no broadcast se fe bi carbohydrate starch sa ade na waduane mu no be ma wotadi a ma wonya de are afa ni koko ankasa ni bi na be ma de no so ba so osisi na fe ama ho de na wo de beto se be ka fra che opa no enso akofom enti ye ma onko nkodi koko no wa opasem no to no akofom se be ma de wani baju owi ase a ho ani gina oburu ni nyaje utuo pe ana abaje utuo pe a na se wabrabo no na wiye mu a na eba no enti titiro ane se aduane doso enti ni aduane bi asa ana ye de asoso se ese usisi no de ukunya koko yare koko na ema usisi no so ohaw bam ha enti se ne ye ma nkodi no wakunya yare koko na ma usisi na ohaw bam ma na kokan be ma ama aban afa ho agiritu ama ewiase aye onyono sana no so tie jo sana eno so etie sana eno so tie yeshasie no ofa yeshasie no na me ka bi de bibie ye ehwesode na se mfato ho se yesi oba nyima eni kwa se ohwa ade a tan anasa ade a ehu me na me ye oba pimfo manyim me wa koto momoni bi de ba be meduane adi wo fie na me hu ade a tan me hu krampo na se dia me nimpo ne kokko boss yesi ma me nhwe sa ade no weni so nyako boss awi otuo kanin titi no ampanifo de sa ade ne ba panifo hu ye kan no na eyade a etasi oba nyimo a afi na akola no ofom woni yem nti ade a nani be hwe so nani be hwe no na adwe koso a akola no ebe fom woni mu bibi atwam kura no eye Jacob ene ne wo falaban o dwane afiri ho do ansa na obedwane no na Jacob wo nwan be 4 pe na Laban de no wo nwan pa ni nwan no a ne wo fa ne ka chense nwan no de obehu na ne ho ye ntronkontrom na se check no adofa emum de onye check ndi mama de ngo ho nti Bible say Jacob ko twa adua ohun na otensen ho ma otensen ho na ye white black ana odi ko si nwan no ebum ndi nwan no nyim na omo hweye no omo ye no no mu nyina ye black and white so echese adwen a ewo ni oba ni tiri mu no ana adwen a odi hwe no na ama akola no so afom sa nti penifo ka say at the time de aya yenhwe so obi nyim penifo be din say penifo be ma abo akwaku nipa oba onyim be hwe ye na min omo say so hwa obewo ni seso obewo ni seso se ne nanim tie no anhwa abewo ni sa nti penifo mpese obehwe na emum no mame emblem wa no msi penifo na say titifo ye nananom nyansa pem omo nyansa mu no na omo nim se obewo ni seso na say menhwe esan say ene ye wa no msi enima bi wono ma tan pa ehu pa yesi yehu niema yehu owiase pa yehu niema yehu owiase pa beto pemfo betinya wa kohwe nani betinya obehwe no beto enya de obewo obehwe no se nya se bia woni boss wa pe na afom da bi nye da kope ni mo wo jebrese wo hwe da bia wo hwe obewo no na kola no otisa obewo no na kola no sa nanim ti se sa nipa no because obi nyimo no wo hwe obi a itimi ka se akola di o sasumesi enso obi a na nye no emu no o hwe no oba no ko hwe no na afom ewo ni akola no system no mu nti ade ampanifo kan ye se oba de wonyimo a nti se o hwa de a time yesa na se die ehu na da kwa bacho blemu wa kakra ma me na na so fa de to kwa so an chese me ma me kan bibi kire me se onye minu apani no na onye ne ma me kofu na okwa no hia akire ben owo akire ben na
wa frɛ ne maame no wagina ho no abeto no no wa fa no tese baabi obefa bia no ahia aboa no ne maame ka kyerɛ ne sɛ ɛne adwoa bɛdi kan wo fie sɛ wankɔ fie a wobɛhyia aboa ya ɛsan sɛ ɔse ne ho yɛ fɛ ndi hwɛ no so na wo ne so na kyerɛ sɛ ade yɛ tan no so wɔhwɛ no so a wɔhwɛ so a wotimi so yɛ ɛwo so na mmom ɛnemre mu a wɔhwɛ a ɔnwo no ɛnneɛma mmienu ɛna edi ahim wɔ hanom sisi yɛ ɛma yɛ nipa bi a yɛka nipa ɔyɛ hu a sɛ mahu asuro a ɛyɛ maa nti mpanimfoɔ mpɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔhwɛ na ɔyɛ ma hyew na bia wɔnyi nsɛn no akɔsɛe anaasɛ wafa ho koraa ahwere wɔn nkwa nti ɛne yɛ sɛ wɔhwɛ adeɛ tan a anaa adeɛ hu a wɔbɛwo no so wɔbɛkɔ akɔhwɛ na yɛ pa kyerɛ wo sɛ nkɔhwɛ na wɔamfa mu ahwere wɔnyi nsɛn anaasɛ wɔamfa mu ahwere wɔn nkwa ɛnɛ yɛ yɛn te ase a yɛsɛ yɛhwɛ nyɛ ɛno nti na nyinsɛn mu mogya aborosoɔ adɔɔso sɛ ɔkɔ ayaresabea ɛma na ɔmohwɛ apemfoɔ no bɛka kyerɛ sɛ ɛma edu na ɛbɛba ayaresabea so wɔn nyima emu bɛyɛ sɛ nsia ɔnyi nsɛm mu mogya aborosoɔ ɛsiane sɛ bibie no wɔ so ɔnhwɛ biara ɔhwɛ kane koraa no yɛsɛ ɔbaa ɔnyi nsɛn a anadwo ɔnante ɛsiane sɛ mpanimfoɔ gyidie mu kyerɛ yɛn sɛ ahonhom ɛnante anadwo nti honhom kura tumi bɔ wura mu nti wobɛwɔ abɔfra no to ɔkɔ ano no honhom a ɛde ne nam no kora so kyɛn anaa yi kyɛn wo maame na wode abɔfra no baa nti mpanimfoɔ nyansa mu no deɛ na nka boa yɛn nanso ɛnɛ menim suatra jo ɛnɛ yɛnim suatra ama nneɛma bebree akɔkyew nanso tete obi kan tete ɛwɔ bi akyerɛ ahenkan 93.3 FM yɛwɔ ha no mu sɛ yi deɛ yɛbɛma yɛahwɛ na nneɛma bi a yɛato agu no yɛbɛsan so akɔ akyi ne akɔfa na ɛde aboa yɛn sabre yi abɔ no numa pa ho sima no aduasa enum yɛbɛkɔ akɔnkɔni ase ne yɛba yɛn kyekra yɛbɛkɔ akɔnkɔni ase aba ɛsan sɛ adɔfo no bebree egu hɔ no mu a ɔmo twɛn ɛnɛ ɔmo mba bɛhwɛ Champions League no dodoɔ na ba akɔnkɔni ase nti ne hɔ no mu deɛ ɛnɛ ɛhɔ no mu ayɛ de papa nti yɛn sɛ bɛ no yɛbɛkɔ akɔnkɔni ase aba ne yɛba yɛde dwumadie no nso ɛbɛto aso na akyiwadeɛ ɛne nneɛma yɛn sɛ yɛyɛ ne mpanifoɔ ka kyerɛ yɛn a ne yɛmfa na yɛmbu no ɛne yɛ agu so nso ɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛn berɛ a daadaa asetena mu nti yɛbɛkɔ aba na yɛba abɛto aso ɛwɔ ahenkan 93.3 FM
Ahenkan 93.3 FM Sabri Fikwankoni Asiaba Nana Ampedo si eku saa enwum eku we sei emu ensem edepa ya na abawum kan kwampo na yetena akwankoni asna se yeto na sesema na empanifo eka saa ensem ewo enwum yum nyina bi ede ehye yen Sabri Fikwankoni Asiaba na yefia kwankoni asiba ye no ene enipa wo no ebo na no so no yeah. Shaboy. Anejumo. Shabo. Uti we want to say you have ball. You say me say she correct nipa na ball ni mami. Shabo. She share bra nesi mami na o dia fa we dua na se bia e mami ne chi ayi no bo fruit no. O ho no maka nsem so much na se na ye pedru dia very twine na no so dia ma no. Se me ka sa se we se nya na ma hu se ene ba bia akwankonu ase ye koye no. Nipa wo wano ede bona no so no eye bra nursing eye ye nyina ye mbra nursing anene wo wano e bona no so no ensafu no na opre ne horodo entini ene na wono wo wano ede agina no so ede amano no enti mo hwe na mfa na metra anim wono ma me na me wi a me de aduru amano no ede yitwisu na akọ etiefo abo no numa pa ho sima no eduanan ewa henkan 93.3 FM yen ye bre na kire yen say abosa etie wo tie ba bi na say wo de no enti sa na wo so hede wo de no so etie ma me nsa enko studio bibi mu na me nko mapamfo so ana Otuo ya kwa kwankwan ase aba kwankwan ni ase da bi na ga say eduru wo no na menim nye na pesa wo ye na Otuo da bi na say asema wo kan na no mu fi na wo kasa wo afidie su no say he said the atuate dom for na say eh menu yi wo fi akuoko atuate dom ene say ene ya na no ahon pompom fi ya ye hunu ba bia wo de afa yi o atuate dom so de say wo ko no de na say wa ben ano ho emu ano no enti ene Banesin said the na da kwa bebu no be kan ye no na da kwa wanka san so ene say nyame na ye wadom ni mom nesin ne ho na pre no nyame na ye wadom said the na emo no good ni a na hu na hu ye no opa ni no enam say eboa o emo na nyina wu asichire de ene de na nta ma emo no enye yiza o say emo de nkakra na emo na pe enti ene so emo no eba na da kwa Otuo we de mention sem free wo so said ye kona ye ke kana ene yenchiwade no na ye se ene ebehwe asotwe a ewo ho no ye hwe se enkane no se obro ohin bi krampa na se bia papa krampa asotwe a ya na nka wo ho ede ema wo Otuo me dase se obro ohin a na kire se omanwu ni nyina obuo manimtia izan se omani nyina tidafo ene ohin na wakobro ohin na apeso otena omani mu bi utina mu a enye yie enti ebia ebetwa wasuo uti anye yie na so twa mamu de a tetepa na de na nka ebu kunfo isan se wamu ani atra wani nton na krora anso de ye mono mfa ye huni panyifo ga bi se oba woni be ma na ebu ni ya chia enti krora owo manfo a omo dono untimi ko bu na nimtia mfa huni den a obenye waso aso twa a etimi ye owuo ana ene kase
anaso wo papa se na twerɛ konkon kɔ aka no se di wagya ene wo nani na wonna awara asase so nti akansam na nkasa tetensam na nkasa no huma twerɛ konkon bebree wom na ye gya homo obro ni de de be bata ye de no ho fa ye de no so pe na ama ye amamre no a ye na edi so no ase ye gya kyerɛ die esan se wo hetro konkon ma wase di wagya no nani na wonkwa na na wara asase so de kyerɛ se wa ni wagya no nani a ohene na wo kuru mu no ye wagya kuru nyina gya no o papa wo so ye wagya Bible no se na wonna aware wasase so nti ubura ni mutia pe na se wonna no etwa ni tia nti tete no na yebu kunfo sho tete no na yebu kunfo se de ye ba be hye se medin kan se ene ye li agokansie hye so ye Champions League no hye so wo achim asene ye miami pab no ai ka se ene agokansie fo no ebidi enkomo no se ni pabo machidom no ye producer obo no homodian bia senka ye benya won na ye no mo ayetwen komo ne yahwe enima ekoso ewo asene se ebra yen yetia nim se ye ni wa wo fie no nso no na won so wahwe wo de wani na wo de waso so atibi se de ekoso ne honom be ye butu kra na sabre ya ye nya no de offer mame embra wo so na ye se yesi echiwade se obefa oba ewo nwrem so for ba orem a ho aso twe etisen utu kan Tete na mpanifo esura de papa na honhom wo wiase no kre honhom wo wiase urem party tu na honhom urem honhom so no mo akukuduro pa ye wo motia wo ho ene wo saman wo ho e wo dua honhom ye wo esie ni asase na nkasa mpo nsu e da so no honhom nyina ya honhom enti se wo ni oba akoda wo ho a ache se wakogu ho no munyifo nyina ho fi ahonhom so na omo so ye nim so omo wo girls boys se ne ye obi a ende intimi dina ho de na ensi enti se wokoye saade na eye musuo se wo de obi beda wo wura mu ho ende enti na fie wo ho na nanu adawroma omo asifie ai fie wo ho empo se apata ba ko pempo ne bo ho no mu a apata ba ko pe ne bo na mote ho a mu fie cause anyamwa ne ade nyina wo ho mu fie na se ukofo bi wo wuram na se impo kane no se wo fo bi wo wuram a enye se wo be fe nipa wo wuram because mo amonhwe se ne oni obi kura da mpaso kura na ya monhwe se ne aho kyereba kankan be ma no se ofu Jerusalem no osane be ponesi fo a se ne ho pre no se ne osu yiyire no na se bia na owo kura wo ho na ma pre na makoda no so obeka ebi ende dunsin bi wo ho na ma mo dam ho na makoda so ebe wo eni nti na mpenfo ka se da bi ufa emfa oba wuram be fo oba fa wa de brefi ene no meda fefe e ka ho na honhom so wu na honhom wo pa yo so be fo oba fa ne brefi ne meda fefe na da kwa otu fa kakra to so hono mami se obema ne obia beda wuram ne de ne tintini tiyo mu nyina se na emusu kese esanse ahonhom na wo wuram no ana wo de efi ekoka won oba de sebe ka frache onya aboa emoa no sebe ka fra emoa kwa ohwe aboa gina moa de ntutu nipa ho no kra na mi hu obi a waso mo hu sa gina moa ene ne dofo edi mpamu gro pete mu da won sie eno so ade a yesie ndi se ukofa oba wo wuram a honhom ni nyina ni tua wo de a na odi musuo ena eka mepo nsuo ene enua atwa yan ho ahia ni nyina so eboa ama ya tetena mu ne makoyi odi fika no pe na fe yare wuo basa na eba o mam to yes ade a krobi so ana o ma bi so itimi twa wasu itimi bo oka itimi ma wo ton nwan be se edu ne ade pata ahonhom a odi musuo na ade fi aka won yo oli efi aka sa kro na se o man no na mpanifo san ka di bi se wo ye opese o fa oba ewo efumu na se wremu a wo se wo ye baabi a wo ba kura wo ho no na bi a wo de nkokọ so wo de kokọ no mu na se nkokọ no hia se so musu kwen kwa no mo bokokro ko ana se bi ade be chi no musu a oni obetimi afa oba wo ho no na mpanifo ka ni sa na mo edi sa se we se touch no na omo so mutimpo ni sen otu se hwe abo akokọ efi abo onti wuram enti bra wo de akokọ be kọ baabi na wo mane kọ kyerɛ wo sa ade ache sorry
ade asan ye nyina akoda no the suom na wo peso so akokɔ na be bon ka ye say ade ache sorry nti saa bre na akokɔ no esu kwa ana obon de bon ka ye say ade ache nyina na ɛhɔ tibia na se sani ɛhɔ tie no wo se sana firi wuram ɛsɛ ɔdi efie ɔdi fie ko wuram sɛ yɛ saa ade a na mpanyin so di tum sɛ na ɛgye sɛ me ɔbaa na wɔsɛ mede ne bɛ fie ne bi a me bɛfa no no ne si a no mede fie ɛkɔnwura mu wɔnom nti hɔnom so aba bɛda ne fie na ne titiri koraa ne sɛ na mpanimfoɔ kasa wɔn kasa tie wura mu da ne nyinaa sɛ petee mu yɛsɛ yɛgu nsɛ yɛsɛ asase ya twedi ampɔ no so yɛsɛ wɔhu baabi ya gyade na wɔkɔyɛ adeɛ a yɛyɛsie ɛkyerɛ twedi ampɔ nti nyɛ sɛ wode akokɔ akɔnwura mu deɛ a na wakɔbɔ pata a woda mu deɛ a na kyerɛ sɛ wakata wo ho asie twedi ampɔ jo atiefo ahenkan 93.3 FM sabre abo sima no enum apa ho abo no enum apa ho sima aduanan enkono sabre ye bema atiefo so kwan no omabem esanse aka ye mbren kakra bi na edwumedi no aba ewieye esanse na edwumedi kese ye di wasani ninti no mimbie telephone lines ne krampo no afrefo no fra na efre enti mema omo enhyase no mbrem Tete obi kan. Hello. Tete obi kan. Eza. Me pa che odi ni ba bi afre. Tete obi kan no ga tete obi kire wantimi anyina so. Mo hwe na se license no nya mo ma ne ye mo ye ne ye mo. Tete obi kan. We de me na makati no. Okay. Na da kwa. Tu. Say de na ye kan no say ye mfa oba ewo enwure mu ne ho asotwe a ya na e ho no mo. Edi maye. It said me send be no menko. Okay. Titi obi kan. Obi kire. Me pa cho di ni me bia ofrefi. Me ka ka do so mama famo. Me pa cho ofrefi yin fa. Me ka ka bi wanchi. Oh, wanchi nana. No. Yo nana. Ma yin tie wai. Titi obi kire no. Ani fa me papa de me papa fi abo. O ye gunani. Yes, I see it is you. Papa no kire akikire. Nti bi nso so no me mami nti no de ayade ada ho de o papa kire no na uchi o ma me de o chade a bi nka nge bi no you nana yeda na ona na fi abo you yeda se enti nana enti so obabi ya sorry na so ka so ne chinchin obawi sa abo na obende ono nya musu ana wafa sure yeda se ono nya musu ana wafa yeda se pa titi obi kan e pa cho di ni bia ofrefi ofa na ni o ofa na ni wanchi fo ma ya de nyami hwamu na mo ye de e pa cho hu ye pa fa na ni na so e Kristo de ye hu ye e pa cho ma ye nti we the program we de mo ya na me ye wu kura o yeda se na they say me da me papa de na me mu de o ti o mu de papa ti am papa no so enti de unu achiwa de abi na me me mu de o ti ya mu de o ti ma hu de papa chi na me papa no o ti ti o enam ye ri na kwa enti no me da papa de me o ti o ti da kwa che na me me bu se mu de ye apo yeri apo yo ene na ofana ne yesi onwi akori na hwe na wanwi akonam ne so se onwi akonam pa so de ya na ho den so benya biare na enti no wo honum sie so hwe na se bia wodi enam bi na bia honam ndisi obi sisi wana se bia yare bobo a na o se o papa na chiwade na wa hu no eno na bia wa hyahya wudi na fe o se wo de to empanifo no mu eyi ano e de ma yeda se pa fana ne na min shaw titi obi kan Titi obi kire me ba chodi be bia ofrefi Efrem of Fatami ka se asante atuma mentia asante man mentia ko anim kosi bodum ni krom ni krom pe yo ene ye moajo ye dia ba choni ye ti o yo dia maka ye ne ma minu na ye ka grobe ho asem ye mpanifo
Tete no na apoka aya dwuma pa. Bayira apoka. Bayira apoka pa. Ene bi ni heda ni. Debi. Enti wo hwe wo nana ana papa blewa bi a usiwa sabe na na numo chichi. Enti wo abrantie usi so na one ne kodi sa aduane na. Wontumi ni. Enti de obaka tsewa ne se robedie abemu amayi. Udi bloda said obememu beyemre. Enti no mo de yen achiwade ma memu a asabemu a oya bemu a megi. Eno so ti no na mo ka akoko ana ekura yen fa ba ai nwura mu asema na ye kan achiwade bekem na ese obefa oba wo nwira because ti na abofo nante e wo nwira enti wona ma no koduru ba bi sa akoko obon e bia no wa yera enti otunu se aha kura ben enti akoko yi nipa ho nipa omo ben nipa pa enti e basa na otuni ekoho so wakohu ba bia wonam ani nti na ma so ba bia akoko bon de e won kwan se otumi ni oba ihia o yo eda si eni onso adwinche ni nchechi ma ode abre o ti obi kan to reach so nyame inshallah sabre akasima no nsia na no nsia abo ene esan agro aye wakodi o achim asani nti no ene no nsia kase no yentimi enfam bre etiefo momfa enche yen esan se adwumedi aye di wasane no yedi eho ene manyina ebeba ewo aha no mse ma memfa ofrefo otwa eto kra no na mema hello Bika Titi obi chere e ba chodi ni bia ofrefi e ba chere fa me sister ma me kasa fi odaka price sister ma odaka price me ba chere yeti o me ba chere sama yetu shano ni e wa gro bi enkwala ye di yeti mi tu ayi prayer ni e demna ye ni say ni ye wo su owiem ya wo su owiem ni twa ne ho no na mu say ye se ba mu ti tu yakoma wo ho nti ase mu ntire ni mu ana ma sem bi se to su ni ba ko so aguro bi ni e sign wo from ye san na no wo from say na ye to ye say Kopi. Ye friend kopi. Aha. Na utia no utia otu na kotom. Na ye de bode na yi na ehemu no nifunu no na ye de tototo. Ai no. No so bia na no se ka la ya sinsa ofia nye. Ya no so entia se. Mbache yo. Benifo ofia no se omo. Yo. De mami ni kan praye na ye di sojebu. Kane tete no na nchansi a ye de bodanso yi na bi ni ho ye de nsensan baha sensan anase bambu na na ye de ye afem panfo hu se nkola ni him ade na we na koto obi dem na ehye we na koto nsensam na ehye ti panfo bi hu bi bata ho se wodi sa ade no hu him a ubehu abayifo ko se ya na juna na ye nti won wan na ubehu bayifo be ba ho kola nsu suro bayifo nti ye kaza pe na ade na omojai se ne be ya emfe jachihie emma meshi obi fie ana meshi obi dan nti mo penifo dis ade ne toto ho enye boni na ofa onum se saade ya ba mi be kan yi a onso de etachri onso na sabre no na yeni kania o ba bia o say ye bom pa na so ye nipa be se mo ye nipa be nkora be se du na se num na mo yihimu a bo se ni wi ma fe ho ye han na ono ma ye han say ye na afi na ye hu ni say yesu ye nyakania o ba bia yesu ye de na nso na penifo stro no penifo se wan hwe na ji obi nsam ne ko to obi dance a mi ke bi sensan no de ye na di wom akofa semo aba ntina penifo ne kan sa no yo ntina penifo kan sa no na ka me se me de fenisia na we de me fa ba ko a ofwa to cramp na ye de fenesi titi obi kan o Bikyere e ba chodi ni be bia ofrefi logical ni so abe e ba cho hwan ni logical so abe logical o mpachi yo mayinti o program we dey da ku come ntia na mo TV no yeah see we dey dance na ben for no ma tete no me ma ni odi a ye tikama asen sem na mo kana chuma je ku ti bo me share me busia for no oma we kama na odu mi hu se bi se o ba show mo lifestyle na think adne ejuma pa
Ayampa. She na unja di unwie so ede. Otuo mu free ho. Because me do mo dada me. Tom say na me ma de fo sa pronti koko. E pa de nan kam ye bi ke ti me nyo ba ko ka se ni ma de ko e kama yu. Ana ma me ye de mi stop for you. Enti unim ne obeye. Okay. Unim ne obetinya esisi e. Unuanom na wo hu se omo ahyase omo we na ye omo chiwade na nsusu so no e bo omo so no. Se nke betinya se wo wontimi kwampo a pempanifo bi na mo nchi omo ntena na mo ntu omo fo na omo enhyase no omo ngja na pempanifo nchi omo mamre betimi e de nsusu papa ye den aba omo abra boso. Okay. And said the work and because I said no can say wouldn't be. Almost had not yet the Bibia no ma catchy. Ebia ne kabe odi odi from penifo na mo from international muntu omo fo so mbetimi agya or your omangasa omoda chen bebo omo muntimi ngyan so awon so ayo afemu de. Ye da se nyame sha. Yo da se pa sabe ye defend bi se anam se na makoma pan force na majo manu bi se ma etwa to akra mpo na de dwumadi no aba ewiye akasima ba kuna no nsia abo na da kwa me cha se fan free so yo bra me dem no sem etwa to ba kafra ba ku bi onu ma se me kan wasem se oba wo ne bram ya ne na musu kese be me bo onu ma obo se oye dwuma obre no ho so enfa udi fia kan o kra no udi fia kan no you know that koso na de ka toaso de toso so obawarefo de bia me kan se onware ye na o twempena no obi na te obi enum so ne asoma sine tena ahoade ye ba mu a na onya abobi ne mum ahoade ni ba mu pe enko ho abamu obi ni di agoro na se ya agoro atim da akofo obiere obawarefo de so okenkan atwere konko na saa ayemfo mpanifo na besi ye ba ko no fa ma bibere so ofa obiere pe yankopon yi ni safiri ne so nti wonu mo de yanko nti uba yakan na mu obawarefo so wodo ho kana ese wabomusu eno obema no aye ne yere no eje wa ayefare papa bi ana opesa asem ni bi ko fa obabu so se na yensu no ene wakofa no to ni okunu wose aye de okunu bajim bia metua obo sha ase ya pena bema ne bai opede wose mepe ntohwe ni mienu nyina o fast kan show je odan ho de amane show ni padayera nti eyeniema ede musuo ene ohaw ebre ti ye hwe na yentwe hu firi mu jo ye dasi na o sha se o kasa na me pese me bem ye oba warefo ede mini eho ense mebrika na emom no na o de sha se oba obuninsa ye ne no enda na bia yemfa ye ho nka no na ye mre busisi ye hu se bi wono ma na abode yin sapofo aka se ebre bi betinye Dr. Club got me hu ma tibi se obi wono ma wawawe mre bebre na se bi mfie pie achi no awo ye den emaye na omoko aya sabia no ana doctor ana se omo apomdinfo no ka che ni se oye dientie ma nyinsen no emani se ebre a wo se wo de ho kanu a awo ebeba no ana se obetimi afa yefon eye sa abre yi mu a ya na ono nso ebuni nsa enti se obuni nsa na se woni no anda enya dia efuru no na se bi obetimi afa efuru otuo sene ye Canada bia na mra bia wo na nso enti se wokọ ahemfie pa ye odabu onu ma oye den ye nwura nkonwa den nanso eduru ba bia na tu ani bre a ye ma ho kwan ma wura nkonwa den kogu nsa senka da na ye nkonwa den na wura kogu nsa wura ho no mo nka so twen wo ho nanso eduru se e wo se wokọ wo ye ho hwe nye yi na wo se wokọ no wokọ a wenye sense nanso na ye den aye adwuma enti bra wo pa wo na abodi mu nyansa pefo ama ho kwan se da se die eno nya boapayo eye bibi na de woko eno no ahohoma a edi sa na ema na chi no wo mo adwen kura ma so se wa hyeda se wo no wo yere beda obra ana na oba beda bra wo ni mogem
so ensem bebre o no man keka enema we si hono so ye bre ni ntimi de besia ana we no so ye beja e de ma apomodinfo na da ye no besia no ye behwehwe san koma we si e de akọ ahie pa eti na da kwa na ene na wo bechia atifo na afi ye de dwumadi no aba awiye Otuo me da sipi me chia achema bompe me krom me ma me adwo ata me nuanu mu nyina me ma me mu nyina mo bompe nyina me chia om me ma bofa aba achem abo abechia me yere kwampoma kwadwo anuonyam ama aseda na ma ko bata bia kwachia antenes ama ma babo wa bechia antivic ene obi bia otie me abo presby JHS a chechirefo ni school mo fra nyina renchia kese emo obi bia me ka se dunum de bia na se ti obi kan ho nko ade a ontwe me na fidie na wontie no nsua amamre ne amane dase so omunyina so eda wase pa ofa utu ama yo me da se ne ye kan chiwade ni ade a yempe na ba ku bia me pese kan se mpanifo se ana chiwade ba ku ni se oba oturuba onkamfo obiba mpanifo se so oba oturuba onkamfo obiba yesi omosi truban kamfo ba tete oturuba onkamfo obiba ni nje mpanifo kan sa ni se wo ba chewachi ohun wo ba chewachi na wo kamfo obiba ombe bi jira ho e be kasa tete ne ba no kra ne ho nye fe ubegu ba nanimu ase ndi be kasa wo ba ho nye fe na kamfo obiba ye nimu ase ma nti mpanifo de sa de no bata ho enye boni enye musu bia otu medi enchia ebema nipa bia omuwo achimdan eye sister ama oye choba ewo Aponchi Junction sister ama oye choba ewo Aponchi Junction o tie yem papa oni auntie Rosemary omu tie yem papa if you said bia ofremi anu aka na ne de say yamu ye emiti say yamu ye nti sister ama oye choba oben o Aponchi Junction all right kwan so ye na de yesi ye mawachi ye mawajo ye kase waduane no so ye beba ne abidibi afei mi nkwala mi wo fasi bi mi amidofo mama Alice onu so tie papa onu ne ba akua mafoa omu tie na me nana gifti on de ohela abafie be ka chem se ofa ene de asema kan de so ye bo papa to ye kumem gifti ene me chia ukonhie mu em se waba kola kekete oni mpanifo ne konhie mu Methodist ndi friend mama Methodist o yade papa ena Anastasia Christabel ye mi akasa me nana keto ba ko Christabel ena sister Olivia nti me chia mu nyina me chia obia na wotwe se ne metie si masofu mu ma chia masofo eye apostolic asofo me chia mu nyina da obia ase yo omunyina so eda wase ebeda mu nyina se ene mo so mo se mo bre ene modaje ede eba to Bika titu obi ede kire so sabre tiefo mo fanche ene no sia no ya bre no ya GB de kan kakra isanse no sia ka se na amba ninti no ana ema bibisa ekobae no na titu Bika to be kire so AHENKA 933 FM sabre yebeko achim asene na yene awokansi fo no awakokudi enkomo sabe ye mi nipa oboma chidom no pese bia yen sabe kan omo ewo ho no ma okay enti se onya no na yeguso a ye kasa se ene achima sene ebeye butu sabe o ma hyase e de rap no ahyase ye rap na hyase sanso na asano eye dancing competition eno so omode ahyase se wo fie na se wonko no ma na se wo hwa de pa enti sabe ba bia wo bia o se Otuo na ma na okọ achim asane eye Miami pub AHENKAN 933 FM yisa yenguku kaka nyina ene honomo ana yede ye niema nyina akwa akugu ye ba behwe bo ewo honomo Miami pub edima ku bia mo kan honomo nyina eye Champions League ne final na baso no ye Coq Stadium ye feno Stade de France ewo Paris sa stadium enipa ye to no ye feno Saint Denis onu na sa stadium no ye de to no se de yan hanim se ye o baba ya ne de keke ka ho no enipa ye de sa stadium no to no ye feno
Saint Denis enti Stade de France ewo Paris France hono mo ne ball no ebe kosna ekoso ewo sa agoprama so nyina no na yenso ye yi dia kyerɛw Filika Dochi na so wo hwɛ ewo Miami Pub ya mount giant screen ewo hono mo a ye hwɛ na agokanse nyina be hyase no so yo eti men sebe no meko ahoma so na meni ye nyina ye drive time host kwaku kroma fracas akobo enkomo ewo asani Miami Pub menyi se me on maso kwampo no meti dede na ewo siem kwaku yo memo aju emo akwaba ema ahenkan 93.3 FM so na sabre me ba chokwa ku onwo ti sen yo ya me adom bitira mu peme azebo yeda erade ase ujide mu pente sen yes o be ka se ayese ashawo ni bibi no ne mpa no kana mpese me kan so maka na sabre me ba chokwa ku jan fa Dada se ameka se me wo asene awita ajago ana ajana nya ba be ya digu brama musa nyame ya aduma ene Liverpool ne Real Madrid omo ba be bokwa na ma na ya pese ye ne asene ko yina afibom na ye yina ya hwebom sani Ahenkan for stand ya ya no e ka say last year ya be the same thing awa ha ejibitiano ba ane e wo ha ya niema exercise systematic asebia ya meka say dia ga krabi na ya wie na imadie no ya Jesus na o ha aya na ni baba kwa priapie ni baba kwa priapia obi aba ase sabe engrandia mo ko obi apo mo akwa ribande no mu pepe mako no mo ba mako be wan se wa bo ma sebe enti meka say dia program na you so ya wa kwa o ti background na crowd to say enumbi koso a enya padiagro sound ka si a ya de aba ya de ba be support program na ye wie football na say ye wie ya boss ko be say o ma me ba pro o ma me so be kono no ada enya na say siom da enti do bisaya boko na program na ye guso a ya ho ayo kwaku owi busa say na TV board ye be yi TV so me musa o say mo di 14 inches bi na wagosi wono ma mu yi bo no wo so ana we dia aye TV we aye bowi we dia brano aye bowi asasa ya kasepa aye dia utra ane to bra uhu dia ya awoso enti aye TV kitwa bi ana we no so before so be kwa bi do ya ba jusika ba dia ya dia ye yi wa ha free aye kwa se wo bi amna ma he utia popo utia se kwa e dia dama yo kwaku ye dase na obi ka so obo hono ma akwanhye no obeche nipa ne kwan sai so odu asani a so obi ka so obo hono ma odu achema sani kuro mu hono mu ahenfa ana omra akema sini kuro ni ma agbada anaza bayina akokora anaza priwa bi obewu bia bi dan se o be se oko Miami sport anaza online sport ai wa akema yuta obi ada trew na ebe so nsa eta ba ha anya jira kwankra ha tese wo ba o be yila yo me pebo pa o na me ba me nyina bi atena ba he ko mi aya sati wa ha na ne da o ba yo nsa bi a o kan so ebi wa ha da o ba akokọ ni sire anaza na yin kita ene ne de kan yina aduane a obedi ebi adu a nti uba obenya ba bi atena o ntena zuna so obenya so obenya ba bi so agina ade ahe ma tini na kwakwe me musa o se sa dwuma de be hye bre ben e be hye bre ben udi kaka se na wiere de e so no ya be frɛ o na ne hye ne yante yeti ameka se de ya ni atase because no so prepare na ball no ya the kick off no after so na ya se ball na the meka se de program na da na ne na mu no enti so enyimire no sun yai
na say akasima no be say duanan so. That's right. Not just a ball no ya start here. Yo so etiefo mo amofie amutie no eye kokun krum Africas ana motie ni nka edifi asani eye Miami Pap ene ahenkan 93.3 FM eye Champions League eye Liverpool ene Real Madrid omo final na omo de e ba be hye so no said eye kan omo be eye Stade de France omo bo ho no mu nyana ne yenso ya fasa stadium no e de abesi asani so so wuni ni a wo de na bra asani na be hwe stadium no omo bobo ho no sa na yenso yeji no ewo asani eye Miami Pub etino said ye kanom ene awekansie for no wanum say omo so e de dia ka ne e ba beto omo so na ansa no betena so no ye fa anwum kakran so enjejemu tata